na ne yakwa Asante Mampong kontonchi ebu ehia kumana nanom na akopiem wa nsem efiri wo ba ne se wosonoma MPP amanyoko chitafo ne be mu miensa ya irom tse witoa ya irom se trew ya si asem mpanipa ne pe ne ho asem na wo me de keto akwaje kese ne nyina da ene se forms ya zo amanfo nkofa ne ho nsensem ya o ya zo amatoroto aden a wo mo kwa akopɛ forms ya se emfa mbobɔ mo ene wo de mbra hye wo nsem ekosese no ma ene mpanifo so boa enya de abetwa mam ye bemma unsa patapafo pieto ya de mbra na rontuba Facebook wa background share ya tena ba wadi ato ya tam konwanom de ahwe se pudwa no matamwe no matro eno na nso am ya ne constituency secretary Alhaji Malik ejei atwetwe nkoma mo panyine no de sima tudwa wase na Asante Mampong empotam wo ba bi nipa bi ya gini mododo atuturasem akonkodiyesem ne akakabensem ya yo moda dodo eni to adwom na besi fom bare no matwa hu se ba bi oso om de to no wo mo de beto na no om de mra be ka tre wo momma wono akasa tunanum tu anam wo mutu Kwini na me home family na obi na frɛ me sɛ the chairman ayini hono a me tell na amama hoden enam sɛ ayi how bi e de afri yitri so chese wo de no enka ade no mu wie nene ne bo yare wo hu mame na me NDC party officer munyankiri a Mampong party office eye group bi abe vandalize hona de me sɛ de ahie no na sɛ empanimfo amfo na me si fom na ye ntiti sɛ o ya amanesem na ye enye sebi enkwasi asem eninti unti asie na ye wo driven procedure na umpesa obefa so na eye party se ye computer o ye nkonya ni bibia o vandalize no eye group enimire ne nyo kaza disi die oshafie yo babasia ya cheno die group leader na obaye no ono nso so ye friend of African kan dodo na friend democracy ono nso ya cheno enti enkrofo na wo kwa ye wo video footage no police commander Asante he said ye de treat say ade no enipa video mu nya bo mu safo he no mo de akwasha amansem Wachami ani masam ka wasana na wasuma Alhaji Malik eje no ena atis wo de nsam tudwa ntuba Facebook ena da hono awurade wo de ahwe wo pudwa obeka so mo ko crashing competition plastic chairs no ena o man no gomsi na egu ho no na anu akire no sanso de nsam atudwa wo kire mu se wo hwe a wo ba no kura na okofa asam ne ban no no aba ba je ne fonso wakwaya no asafa kwati kwan abaso wo sai beje foforo no se da enya de de be mana nkwa ye hwan ada opese odo nsam ye no didi ana eno anu no asem ni nyina no ene kofa ntokoi baaye complainer omoye any petition na omatra eno anachu obi di WhatsApp o me mese no se ya ma omo form so no na me se nka na ebia ni se wi ni nyina be ba anka ye form so no baaye no ye ma bia serial number sa oba no nka meka form obeji ye serial number akiro wabejibi enso so omodi atena bonten se form so no chairman any secretary any abrante ba ko kan ho ya fa form no enye de ukuada ena ye local sister station bi ho enipa nyensa enne no mo kan group yi ho ekotena so se form so na ba ama me eye Malik ne chairman any penimu ba ko kan ho any MP no ya chairman Krofud na ukuada na me som na de me mo mabo form Asante na ukuada na constituency bia enyanyedi ya wada na omo cheye no omo se form so nipa 9 energy chairman no awoye committee chairman o president for yi no MP rep ana ono amu opanyina ekotie ni ukopie mu Asante Mampong MPP amanyuko no oye constituency secretary ewo ho Alhaji Malik ejei na otesu wode nsam tudwa ebere ni issues dwumade so woni akua boache wayi Adom akua no tewa ena twetwe nkom akua Abushi MPP amanyokuo no ene wonam ho apaso efisese ne ope wo ho a na chese wo kan konwa bomwe na yeso de news ne yeyei eba ye tofem ane afa yeso omanfo monye ne eba ne ni de amamo na Asante Mampong de enra se Asante Achim South na ejada ho Asante Achim Central na ho so huru so manhia north na ho so huru so mpanimfo akire mu se be miaya wodo asaba tue kwaso ne doso be empim maduasan wotwe eti enan enum basabasa kakra kwaso wo ho a enya de se ehu bia sa na asemi nyina mu ne kofa ba ya busia ebinie
yɛse party mpanimfoɔ kuku dambia wɔyɛ wadwen sɛ wonya wɔbɛpere mampani dibre wɔ MPP amanyokuo no mu ɛne chairmanfoɔ no wɔn gye wɔn ho di sɛ sika wɔn botom no ne ɔbɛte wɔfrɛ radio so ɔse hadeɛ no matɔ wo abɛkɔ bi akɔgye ɛnura sɛ da wonka ta wodoɔ na deda bi anim yɛ a wobɛte ɔmo si o Dr. Muhammadu Bawumia digitization mind digital watɔ forms no wɔ so watɔ de ama nipa no ɛpɛ sɛ bɔtɔ bi anyina ntu kɔ a gye free bonto wɔn mo kan yɛ ɔma no ansi na saa nam baabi foforɔ alankwadwo kyerɛ maten watɔ ni nyinaa wo abɛkɔ bia free bonto kɔgye yɛnim sɛ ɛbɛso wɔ no mo a ɛkɔ awianum no ɛna chama wuntumi ɛne movement leader wɔn so baayɛ ɔsi o asante deɛ no me tobia me ma constituencies ni bi eti ade a yɛse Bawumia atɔ ade a yɛse alan atɔ chama wuntumi so se mesoso amebaya meso matobi na saa asemi sani esi huru so ne manso ye omanfo bi kire mo se ade baako ase abo a yeyi ne nya yeyi ne baako yi ne mienu yi ne miensa yenye ne sa nene twotwofo pani oda manyokuo na no ankejebi dwomboadu se matɔ metwa no wo se mo a mo yes ade mo begya munya yo mo begya ye munya visa asɛm no kora mo ka no aye huhu matɔ we yato wo bekom ye bisa se hwan na atɔ so a na nipa kro no wakwakote wo se saa tetatete ye di atetatete ne de party no wo mpene ton empene no a asumwie no opese ba manyokuo no mu eti hwe video da bo Facebook ani YouTube enra manfo twa wo nchemu twinkonwa buru nkonwa no enne da honom no yenti ankeje bi nsemi bi mrei Obey tia ni nyina aka. Men clarify ni. So, mamefa de meti se Bawumia ye bra ansamaba alante mountains there. So, Dr. Bawumia matise wa ma constituencies no forms no 5 per polling station. That is existing polling station executive so 10 cities per one no. Why so ejuma o ma ye ntine ne amanti no. Omo existing polling station executives no. Ya mo forms for free and with yaka. And not just what forms ring na. There are other 4 or 5 people who are on the contest. Normal bar forms yes on 10 cities back. They can't be on. Because the yaka for forms. I not just on never beg forms na che. With yaka. Consistency no committee no. And the cost no how much. It's about to say. Yeah, Alante Mountains for some of them. For me, say so I see now because I break my way. And this is normal. Abusia dwomboadu ene twotwofo panima MPP amanyokuo no edu baabi ose ade na ye normal edu baabi so ose ade na obi ntumi nka se matoni nyina mede mawo bia nyesa ena nkitaudie no etie eti wopani Evans ni mako wo so na director of elections MPP amanyokuo no mu ena won so ye bisa no se pape ade no mo headquarters no ye betua sika bia ma mo se alanato Bawumia to chama wuntumi ato sika no eno onso si o da bi party headquarters de obi amfa sika bi ama wo say yato bia ohima de mesene se yes say hypothesis my ho say ye kope efa he na wate ne sa na afi no because baby ano ye ompanyimfo a omo deda no committee regional executive committee o mehia o mayi opanyi a okwakoda committee na no e wo sa constituency wo ahwe ama elections na koso say BBC a SSC ye mu the specific constituency a BBC a koso enya sa na say wetutu anuma ho na ade akwachi opanyi say anuma we ye friend say anuma no so mentakra eni ne ho a unhuni bi ba ora ni makwanya akra receipt ba ko de enenam social media no wahu pacho David asem no ana papa na twanity ano na senior political science lecturer Kwame Nkrumah suapon mu opani John Wasebobie ene won so edi tudwa se ade no a ekoso ne sa matua forms no wo se wuni pakro ne ehia so be yadwuma wa anya adwuma ene duru sa bre ye ntokwa ne nsem bebre sa wabɔ adwuma wuni madwuma pa wusuro broni bana hunu ase wo broni misumi ye bibini ye di siani na emom sa wonya adwuma wuni mu adwuma ene hu broni ano aso mirikam sa wono no kwa ne wote borofo boa Sadia we ya koso no na imagine mo no enye ne kwaso ordinary no obefa ne se o nipa no boa party ma omo wo form no but
edu baabi a sɛ woama party ma no anyɛ responsible a woma party no nya ahoɔden sɛ nipa no afiri ni nakoma mu ɛkɔyi sika 10 cities ɛkɔtɔ fɔm a ɛne obi de kyɛ no ne suban ne yɛ ɛda soronko tɛm bia ɔkae ne 10 cities ɔno a sweaty yɛyi a otu adamo bi a ɔyɛ very careful but in a situation a presidential hopefuls ɔmo form until when form na yɛde police station yamana time in a way no you are trying to enslave the majority of the people which I disagree yamo bia 3 ni peb enyini 10 cities enkoto no form no onfere so wa betua kakura pascal question inside no ankotua na bebua am sa nipa no am at least the level of commitment apeja kakra Ebusiani ayeti ye opani jombo bienu no matwa tengana cedis na amanfo kire krache power so omu ni wo mu sika tengana matwa ehun nsem no yanko